hwɛ ɔbɔfoɔ. Tare a ɔbɔfoɔ de kɔ ahayɔ ɛfrɛ no kurusi. Ɔbɔfoɔ mpanin sɛ ɔtwe bɛbrɛ, ɔbɔfoɔ nso bɛbrɛ. Mpanin sɛ adoa ɛnyɛ anantu a ebisa ɔbɔfoɔ. Mpanimfoɔ sɛ ɔbɔfoɔ nim aboa yarefoɔ. Ɔbɔfoɔ kɔ ahayɔ na ɔde mmerɛ ba fie a yɛmmisa no ha mu asɛm. Mpanin sɛ ɛnyɛ ha mu asɛm nyinaa na ɔbɔfoɔ ka. Mpanimfoɔ sɛ ɔbɔfoɔ din bata asɔnnam ho. Mpanin sɛ obi nkyerɛ ɔbɔfoɔ ba abeɛ. Mpanimfoɔ sɛ ɔbɔfoɔ yere fira ntoma a ne fira ne tɛkyerɛma so. Mpanin sɛ ɔbɔfoɔ anyɛ yie a ne firi nkwandɛ.